fa hudie sane ankasa mama nyame ma ya krado yenim se osoro e de wo bribi eyo enti awiai akoma nyina abrase aso abrase aka osoro nsem e jande asoma no amen onyankopon hira wo bebre etiefo yeda erade ase bebre se eneso onam dom animobro hu so na wawowa yen akita yen abedru mpempenso a etise onyame waye bi abosome nsonnie da su kraye ya dum bi na ache amana so the Apostles Continuation Church International Kwabin of said the OC atin Canada no atiefo ni ahwefo e ma obi bia praise God hallelujah na me fa kwanya we so me chia yen area apostle oni onyame nkrofo nyina area apostle sabrin radede na bedum branfo man adofo no me fa kwanya we so atia enkwabe nof asafo emu asofukuo asafo mpanyimfo ma ne memma ene asafo ma ne nyinara fe ya boafo yefutufo yadamase mpenso a eradede ya bedru ni yebebo mpaye Jesus yadawase utumi ade nyina ye dini Jesus nwanwani no igbo din ya eyensankyere ne nko a enne awie udini nti ma sankyere ne nsi ma umma abrabom sankyere ne nsi ewo umma abrabom de otiti de wohuna mane de ne da so asa umuna ne da so wo awrade fa adwene ne akoma nyina no mu yakasa sia ye wo no waye that was adominanti. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And your theme said your bruni be canon. Na semtra edania ye be canin name where ye radiasem. Theme that one was in the name. In the name. Edino. Din enene me no be kasa afa. Yen key test no ewo Acts chapter 3. Acts chapter 3, verses 6 to 8. Prophet can kai asma for you man. Itra emi nsa. Tichemu. Entichemu nsia. Nsia edikosi mochi. Acts chapter 3, verses number 6 to 8. Yenti onyankopon asem. Amen. Asma for you man enya kenka no. Asma for me ti miensa tichemu ensia edikosi enwotwe. Asana Petro e kan se Petro kan se sika enu dwetade sika ene dwetade mini bi na de mewo na me ma wo yi me de ma wo yi Nazarite ni Yesu Kristo din mu ni Yesu Kristo din mu no nante hallelujah wasi ye den nante sa bibia nka ho odidin no nko a edin no nko a edin mu ne enam na yesum ya ho hihia efo nyina atugu sa osi sorry nante na osori enen pembebre ya na nipa ya to din na twene ampa sisa material things ye maniema enyankopon ena sese nipa ni da so okay eje din na chire ampo se din nka ho a we bibi enye dear brothers and sisters mothers and fathers, there are a lot of names in the world today that people mention and salute for a purpose. Ene mia mebusuafo na wie mutie me maame nom me papa nom me nuanom agirifo adofo no wo ye na Awurade Yesu Kristo din mu edipa de ne ho atutu din binom so nipa de ne ho atutu binom so a wo susu se din no ena eji won se din no ena e mankwa na mepesa wo kire wo se ye wo din ba ko pe ene Jesus. Amen.
In our nation, Ghana, there are some names which you mention, people will stand up and tell you they don't play with that name. Some are paramount chiefs. Yemeyimu. Ye wodin bia. Just say, one bokura one way beka say, one no twitwiri fam. Ampo. Obe sorry, I can't say dina wobono. Unsuro na wobono. Ebinum do ho atutu niema bebre so. Ebinum eye nananum di kuronom atenkonwa. Nananum ahemfo. Sir. Ebi so eye heads of states and so on. Ebi ya bamum mpanyimfo ene manso mpanyimfo. Some are paramount chiefs. Ebinum eye adikuro, ebinum ya ban mpanyimfo. Nipa titru eni ntinifo a chese wunim bi ne ya. Kasa na ojirisa aka wonko a. Enunti yaja Yesu din ya kire. Ena nipa de no ho tututu nipa so. Nipa binim so. Ampara. Ena wiei mekamfo edin wanwaso ya kire wa ene Jesus. Osofo me se edin ni de yin. Jesus. Edin ni de yin. Jesus. Ya bebo. Amen. Eye Jesus. Yes. Adofonom. Muma yemfa ye huntu sa edin so. Amen. Ene Jesus. Sir. The din ya nwanwade. Edin betumi ajo. Edin betumi abo. But one thing is all these names are people who have come and gone or dead. Enya edia mebubo sin. Ye wa mampanyimfo bi ewu. Ye wo nananum atitiri wa kese bia. Omu ada wo mbenkum so kanti asefo mun kanti asefo ye wa titiri ene nintini bebre a aba na omukọ a atwem. Na dia me no ka ho asem awie edin no eti hoda. Amen. Those living cannot care or feed all people in Ghana. Edin we ya make kan ye etitiro ni anintini ebre abakọ na edin no entumi enyo tapi enkosi awiye tapi bebre atwam ekọ no enso yehunu se omudin ntiase bio fi se obi o wa ofiri mu ayesa asesa no yesi fufuro ye den ewo nachi ye nyankopon ye Jesus Christ no ye nhye nanan dabio ye nsi fufuro wo nachi hoda otim hoda. But the name we are talking of is the one that has power and authority over sickness, demons, and death. And now we are actually for wayene radi Yesu Kristo dimu. Edia me bossui die eyedina eyedina etim hoda edi yare sunkunim otumi wade nyina so obonefo no wadi ni sunkunim na wadi owuo ensu sunkunim. Amen. Wadi owuo ensu enkunim. Amen. Obere me wu ye ena nansa so osan sorry ye efri ewufo. Amen. Obema we na meka ne ho asem edin ni Jesus ena wiei usun enu ukodem anda amani a wonamu bia no fa wo hoto no so na emfa hu ne sede wo sitie ena wiei baby a wonu obi yire hye baby a wo se wogya wo yire fie hye baby a wogya wo kunu fie hye baby a wonenam etu nuro baby a wonenam gye niema se wobegya ne nyina mu awie brasem yi ba wo nchen na wahwehwe din ne de wo ho ato so a ebesi uyiye. Amen. Oba so obehwehwe de ayira no no wagye ne nkwa eti adedam fikyire timi ba fie de oni bi etimi nya bi ampa de woye enwisia agya enono ekunafo so ekunu ene saa oberembe ya one ne Jesus ene wie ye kamfo ne kyerɛw esu a wo hyɛ da mu su no emwo afei eka ene niema begu su ni nyina no
Your friend talk o di ba ko o. Tua me kama me. Tua me kama me. Ne bomi twetri. Jesus di tua me kama me. Tua me kama me. Ne bomi twetri. Sa bomi twetri. Se aye brubro wo hia brubro. Be me be ma odi obedi. Yes. And wasan ahyew opasem. Amen. Funuma ye ma. Amen. Odofo mia wani hwehwe no wate. Yes. Mia wani ei. Said the Professor Kofi Abraham to no nyon. Yes. Na hwehwe no. Woni hwamo. Debiu. Eno nti se woni nama. Ensuro ba bia akodo yi. Ewiasia ayensuo na kudo a yetim de tani no. Emu nsem ye bebre. Enti dia din bia no. Dia pan so na akiri so bia no. Jemu ma be ma no. Obeko ama no asiye. Osna Petro so ne nsa nifa. Na Petro eso ne nsa nifa. Na omane so. Hallelujah. Na amunum hora. Omane so amunum hora. Na pos ye di. Na poso a abubu na gugu nyina aye pete no eye den. In the name of Jesus. Oberima be ni. Oyaresafo be ni. Odimafo be ni. Oboafo be ni. Okamafo be ni. Baby a wo sister bi wo ta frɛ me pa na wo so yare. Yes. Na wie minim sɛ wo te menka. Yes. Wo de koso ageni diara. Na me so me guso kai wo mpaibom. Na sɛ de tie biara. Obeye o de brena ye na ade na chiri so pa so a odi nkunim ye wo instant healing and ye wo gradually. Yes. Odofo baby na wo bia de na chiri so pa so yare amane hunu wa ware a wo ma so adwuma sema ye basa enra wia obi ma send me message me wa sorry say bibi ye ne say on committee suicide nkuno ho na dwuma sei ka bone ba Jesus ne ba ne nan no sei afi wo ye bibie nye yie na ire agya no enku ho apostle Paul say e de be na twetiti ye ni Kristo dum yare amanie ohia owuo ohaw osi bibiara ntimi ntiti ye ni Kristo dum so oye nipa oberema obo nipa oye oberema wodi ade nyina so nkunim enti wodi bodina Jesus na obejo. Amen. But the name we are talking of is the one that has power and authority over sickness, demons, and death. This name cares a boy heals or sayare, saves or feeds and protects mankind from the power of the devil, as chapter 3 verse 8 says to 8. Nana ikinkayeno. Peter and John mentioned the name, and the lame man was healed. The crippled beggar who was expecting some money from them, they told him silver and gold they don't have, but in the name of Jesus, get up and walk. And instantly he stood his feet and began to walk. Jesus. Bible says if we mention and believe the name, signs and wonders will follow us. Say a jidi near bodina sanctuary any anwade ebedi echi dininti. Yes. Yankenkan wo Mark chapter 16 verses 17 to 18 Mariko. Yankenkan Mariko asempa no etira edunsia chichemu edunson. Amen. Edeko edunwoche. Osna ensankyerene yi. Na ensankyerene yi. Bidi wona obegime di echi. Ebeti woni a wobegime di ni. Na me Kristo dimu. Mimi Kristo dimu. Betu ahonhomone. Obetu ahonhomone. Bakasa kasa foforo. Frini muko abeko. Yes. Suri bakinda rabasheri kiduri kindait. Ubekasa kasa foforo. Na ubema awoso. Ubema awoso. Masa wonu aduboni biara mpa. Hallelujah. Wonu aduboni biara. Enya ohwe. Odo nsabe gua yare foso. Odo nsabe gua yare foso. Na ohun beye wonten. Na ayarefo ho ebeye wonten. Edin ena meka ho asem ene Jesus.
What name have you relied on or have you put your faith in? Edin Bernardo watu so. Niema. Edin B. Edin ni Jesus. Yes. Udi bodino na obejo. Amen. The Apostle Paul, when writing to the church in Philippians, stated that at the mention of the name Jesus, every knee shall bow. Edini was it yen? Apostle Paul, when writing to the church in Philippi. Philippians chapter 2, verses 9 to 11. Philip for money, etia emi chemu enkono ekosi eduba ko enti onyankopon asem. O se enunti nyankopon so amano so kese. Nyame amma Yesu Kristo din so kese. Awadum ni din a ahobrase sitie a wo ye ma ne papa. Enunti no bre no wase na senua ni so wopo no wo juye no bre no wase wa ma ne den wa ma ne so kese wa ma ne so kokoro wadum ni edin a wadum no edin ebru edin nyina so Yesu Kristo dimu osorofo ni asase sofo ni asase asefo enkotodwe nyina enkutu na tekeme nyina so empemu enkase Yesu Kristo eni Ewurade ema eje nyankopon enya enimonyam amen adofunu ohun de odo hu atunu so. The Bible says no other name under heaven by which we must be saved than the name Jesus, as for 12. As my phone money 89 chemu a edumienu no. Osini din bie ni osrase. Din bie ni osrase. Oso ji nipa nkwa wo mu. Ji nipa nkwa wo. Yesu Kristo. Ade bia ye nipa nsa no ade no. Ani wo bia nkwa. Yes. Jesus ho din mu. Yesu Kristo din mu. Odofo. Di nkomo kire no. Kan wasem kire no. Jina edin in the name of Jesus. Enkwagye ni obi biara mu. Na bompai o se enkwagye. Edin biara so ni osoro ase a. Obi biara mu din su biara ni osoro ase aha. Ode ama onipa. Ode ama nipa. Sa obeje nkwa wo mu. Se beje nkwa wo. Yesu Kristo. Se Yesu Kristo. Edin kuto. Na wie be bia wo biara. Awurade hu mobo. Awurade ntine ne mu nkyirawo. Awurade nkai wo. Awurade nyew. Amen. No man ye nyinara. Oh yes. Bebre nipa ne bebre wa adwene ntanta. Ampo. Bebre wa adwene ntanta. Because abrebi woman bi ba me say I mean no ye asida ma Awurade wie ya okon. Afei oni ba ko na nam mo girigina kwana no sa na yeso mu di nkomo. Na so mu ntimi nko. Yes. Na me bi so mu sante bra na ada bibi. Wasi minua ne se wa ma ye hwe bibia kita I'm so better ha na me chichiri bibi di gu ade so se we ya be say ni bo say we ya be say ni bo say ya gasa bre ya aha ye makura ma ye sika no pi wa bonte adofo no woti yemu na yeso yetinimu. Amen. Wati yemu na yeso yetinimu. Yes. Fisa wa mani dia. Yes. Aburu din nyina anso. Mummy emfa ye honto no so. Ye honto so. Mummy enya adwene ntanta mfiri ya brabom. Sa. Adwene ntanta. Mumma ye nyi mfiri ya brabom. Sa. Anye ni mpaye. Onye ne mpaye boni. Dabio. Asori wo wom onye bibia ni wom. Jina pinti na twen Awurade. Yes. Kita wo mudie mu. Yes. Na twen no. Na ne boshe na apam ene ne boshe no onchere ho. Yes. Na Awurade boshe ne na apam no. Oh yes. Se twentwen ne nase a. Osofu ebeye dey. Ebebem. Bade ebebem. Wei ene ade a ewo se ye maye ne daso. Sa. Ne enya mu ahotoso. Ne agina sem no. Edi
ne din ne asɛm no nti asɛm no ma asɛm no kwa ene Kristofo bebre kwa asɔre onkura Bible Ebio. ena ayɛ sɛ de phone ya ɛsɛ ofa phone na na ɛsɛ ne quotation wo phone no so be hu sɛ no aduru baabi kura no ne nam baabi o chate adɔfonom maye ho kwan yes na asɛm no ɛntena yɛ mu sa asɛm no timi tena yɛ mu a yes asɛm no na bɛyɛ yɛ mu nsɛnkyerɛ ampo asɛm no din ne Onyankopɔn na wɔn Onyankopɔn din ɛne asɛm no ti asɛm no nti wo ho bɛfi asɛm no nti wo ho ɛbɛfi adɔfo no momianya abotoyɛ mu sa ɛne ahotɔsoɔ yes ɛma Onyankopɔn asɛm amen na emu ɛna nkonimdie emu ɛna fahodie emu ɛna ɔgyeɛ ɛwɔ amen bɛsɛ mesan ɛma wo hunu sɛ Onyame din tumi ade nyinara ɛyɛ in the name right now yes it will deliver you from every sin, every sickness, and every situation you find yourself in. Adofonom, mama yen kai hunu ye hunu se edin ye niema nyina. What name do you know? So if it is not the name of Jesus, then today is your time. Ubrenie se wunim Yesu din a kamfoma wo ne ubrenie. This is your time. Now is the hour. A brenie of salvation. Call unto this name, and the Bible says you will be saved. Yes. Bodino na obejo na wakora wo so. What is your problem? Your needs or request? Jesus is calling you to come. In the name of Jesus, you ask the Father, and He will grant you request. He will grant you a request. What name do you use for your request? Papa no ebehu mobo na afei obetie wasem na obekun okun ayeden amaw na fa hodie ene nkunimdie be yodia. Today, what name you use for your request? And we deep ben ya wo di bompaye. Mesro. Me come for now any Jesus. The name has authority over sickness and sin. Una also to say why. Una so wi no mu ntimi nyai. Una wato kro no bomu. Nyansa nim die mu. Me de me mebo me wia umfri with them. Na mo me de ma no me no be kan what ase eno anu no bukata na mayo. Ewradi din no. Unu Yesu din na. Obejo. Fa no. E wona no. In the name right now, it will deliver you from every sin. Everybody in how any money who Yankin kind was John 16, 23, 24. Okay, one as 23 to 24. One as it a Edusia. Chimo do you know me and San Ecosi Adriano and 9. John chapter 16, verses number 23 to 24. Say now, Ebedu said ye. Ebedru se monsre bibiara o midimu mumisa me bibia monsre mubenya na mubenya moni jesu be wie peye na moni jesu be wie peye amen hallelujah amen oyonkobuafo beni o se besisi se obi o ho a empire no kura wo ma obi o hwehwe nyame so mpapa bi amfa ne hunwram ne dia ne adwendwene na ene wadi odofo gunu wate yes etimi mayare ampa na mumu de hwehwe no bisa bisa no yes na obeya amman o se medie die mu be bisa me no eno na meye na bwanigye ebewie pe eya ware ana eya wo eya adwumasem wo ma ho da dwene ade na o hwehwe obari mantimi ma ade nyina kwa ahoyira yire biara so no na mani pa nyina de kwa ahoyira yire biara enim. This is the name you can trust and rely on to help you out of your troubles. A din way and a bed you are free how in this name brings back the dead people to life and brings hope
to the hopeless. Yes. The wawu Bankwem. otimi bankwem. Yes. Jesus dino. Dino. Etimi nyane de wawu. Ooh. Obi so ayete ase ewu. Oni ni da so onim nyame asem. So dino. So bi onim nyame asem bia wayete ase ewu. Hwehwe no. Ena wie nka achi. Ampa. Pa ho this is your time. Umreni. Otimi di oni da so. Yes. Hope to the hopeless. Or the any da so made. Oni any da so. David used this name and was able to conquer Goliath, the champion of the Philistines. Adofunom. David ede onyankopon din enum a bono fa ye ni gina wo ma nyankopon din no. Yes. Edi Goliath so nkunim. Edin wei ebe ma ohudimfo a wo soritie wo ade nyina mu na ordane no hu Goliath e wo wabrabo mu no betimi ade ni so nkonim. Yankenkan wo 1 Samuel chapter 17 verses 45 to 46. Yankenkan Samuel ngoma a edinkan etiaye edunson chichemu aduanan enum ede ko ekusi enti onyankopon asem kinka free aduanan miensa no wasna Philistine no na Philistine no nam enoreba onam no oba otwipini David obere ma so chem no edinanim obere ma wutimi hu se wogina so na Philistine no tutu nani na otutu nani hu David no ohun David no hu David animtia obunanimtia kwalabeni ifise no David ya bofra no ya bofra na obre san ho yefe ne ho efe na Philistine no ka kire David se na Philistine no ka kire David se ye kraman mimi ye kraman na ode poma eba minche David no Goliath no ka sa kire David wose na Philistine no ka kire David se David no ofre no poma yes wose me ye kraman na ode poma eba minche Philistine no frɛ ni nyame na ofre ni nyame odumi David dumi David na Philistine why na sorry o so edi ben o de sorry o was the Philistine no ofre ni nyame odi dumi David anya djuma na Philistine no ka kire David se na Philistine no ka kire David se bra menchen na memfa wonam ewiem no ma ene ewiem amoa ene hefo ene ewiem moa ena David ka kire Philistine no se David ka kire Philistine ni se wo de nkrante ene pia ene pema ene ba menchen mi David die na mi David die dia saforo adidin hallelujah amen so for say die o se o dia saforo adidin di mu ni etusa amen o dia saforo adidin Israel mpasua I wo twa wo mpoa no wo twa wo Onyankopon din na me ba wo nchen se ene da yi Ewurade de wo be hye me nsa Goliath Ewurade de wo be hye me nsa mekun me twa wutiri afiri so de Philistine for dom nyina na me di Philistine for dom nyina umura mo muwa eni asase so muadoma ara asase nyina be hunu se na asase nyina be hunu se Onyankopon bi o Israel amen ma wonani wanwo sewe radi wabwa mia chichi mire efa hone di owo mu awie da bi o Ewurade be watamfo si wontrase ewo wanim amen ani wanyina behu yes ani wanyina behunu David nyankopon no amen bebi awo biara adwo akwadwo ya yaw ama kwame ewudi Ewurade ebejew obejew na ani wanyina behunu bi yes na anu nyina so bekasa Ewurade ena aje ade na ehunu huna obisa ade na aje wasabamu ade na ma untumi nye bibiara ade na ma wojo ho a enye ade na ama wo ye bibiara enye yie edin no ene Jesus yes na wo ye dan osna David oka kire Philistine no se oka kire Philistine ni se ene dan metwa wuti na me de ufunu ma wiemu no ma ewo na de na ka David ho Ewurade din de na ka no ho Ewurade din no ena duru ba bia na makọ what they say
de opatamini ni Yona Yona na brade yes Emma pataye de emene no ehon Bible say Yona bompaye na wo candle bi a waso asiwa na tepi na o yi green ni red ni de keka ho ni bia na na okura bibi na tepi obodin edin no nko a ewrade je no pata ko fe no eto kokko so yes odofo no mumien so no muyo so mu anwanwade na wo ye ofu mi de mi ko Israel no yes mama mi sunya bibi frim afa edu ba bia na me wra ho you see ewrade nti me pa Millicent en waje me de ma be pia sase ku de ye hunu ene de ye ti nyina no eye no kure di ho adanse eye no kure tro do yanya bibi yewo bibi amen yanya bibi yewo bibi amen mumie nso ni muye yes woni hwamo dabiu yonko boafo papa woni hwamo David de ne ho to no so yona so no nkura bibia wa pata ne yem o sapata yem eda poase na momo kai ne jifu bi yes se ojifu yi mi so frɛ no a bebia mi hye biara o se munam nsuo mu amene mu nenam se munam ewia mu a mene mu nenam se munam ogye mu a mene mu nenam wani betimi amasa assurance obe ma ba ko pe the din Jesus ononko a yes hwehwɛ no osofo mama ehunu se onyankopon bi ewo Israel hallelujah amen idin we ena yenya nonko a my mfa ye ho nto no so yes the name knows where to go and perform wonders yes ejenie ma bebre ene titu ya na monsi ye ene de ye ko se ye twafa ene kakra de aka ye nimu nura de ye te na no de ye te o kira de ye nimu asem de aka ye nimu ono nko a na be ye ene wie ba bia wutimi nka biara fa ne ye wade nyina osisa wodi umu ade ukra woni pedua nyina ebe mamia fama erade na onu hwamoda the name knows where to go and to perform wonders. This name can travel miles away to save and heal people. Yes. Ampo the fastest being in the world. Yes. The fastest being in the world is Holy Ghost. Ono na wujira ha na odi abrochira asem yes no woka ha asem wuhuna de nyinara ani hunu de nyinara yemfa ye hunto no so yes this name is Jesus edini ni de hi Jesus edini ni de hi Jesus ye Jesus yes ye bebo amen come and try and you will not be disappointed amen bra na be so she na me to nsafra wo the apostles continuation ye di edina ye ma ya de nyina na wuda ye na so wahunu wo na si Jesus na wo we agina na de achi a obebo no mpredodo sei e wasi ebo na ebo yes se ensankyere ne ene anwanwade ewum come and try and you will not be disappointed. God bless you. Onyankopon shira. Amen. No shira. Amen. Amen. The Apostles Continuation Church International Kwame North Assembly and any modi ahia ene awie odofo yankrabata e won Kwame North na asafo ne de bietwa sunwa mensene ha nyina estate asewo new doma kotokrom ya wahima chira afei dumase afei fiapri bebia atonie apuso bowrem na awurade tumi ni dininti obechodo awurade ni dinti obecho me chiro bebia asafo yiwo ye wo Nkwabe North wodi ofaka na wo krom akokchira station ofroka na wo si mesi wo Mayfair Junction inside Mayfair inside ubeko ho no onyame asafo a wa maso awie ebremu a odi gi adedem fikyire ene boneyefo oni biefo
na wonni o masema wo ye wo ho ya ye krado ye rade pa o chira bran den tutua ye brada mpai bo kese yes no ndu pepepepe ni ahase no pattern o'clock exactly yes rade ja ye kwan awia dumienu yes eda onyame baje na adwuma afa no and de akọ 1 o'clock yes bra erade be show animunyam enti ye fra ho say house of glory animunyam efie animunyam efie do fonom ukueda nwumre showers of blessings yes asafu isia no nsia ne fe kono nwotwe ne yapon ye de adwuma sam ye ma ya hwe wo mo ye kununom ye ma esua nwoma e wo sku ahoduom ye dwa ye die ye bibiara adwuma sam ye wonya bie de beden rade showers of blessings na erade be shiraw said ye tie bia fabra nanim afi eda ye fiada nopa ye 1 hour with pastor Asante Eshasie no nsia ne fa no nwotwe 8 o'clock tie be kan say workers prayers uko dwema be bobiko uko office be bobiko ba bia uko bia wo de wutwema mane ho be bobi na be bobi yes na 8 o'clock exactly yes na uko wotwuma amen fe miminda emergency miminda biara emergency ye frasie radi pa anopa no wotwe 10:30 exactly 10:30 pepe na ya pon na onya kwan ko wa ifro onya kwan ko wa yie onya kwan ko wa fu ya tun safre wo bibiara sebra onyame difo aye krado yes one na sofu kuo na onyame nam wonso emranti a wojan wopem ama awrade konkru yemu awiye bre be ma ensankrene esi ewo wabrabom amen my telephone number ni 0244 11 11 90 72 0244 11 90 72 and 020 81 63 856 or if I was here transia you bet transit 1-on-1 that's right and the prophetess